abusiafo adehye kronkron nyamemba ye beda mwase se de biarada mu ne yesa adesua yi enne na otwi mu no ye de adesua sonko na ye de bro ye dru adesua ni nyinara na etoso enkron kota mu nyinara ye no esua God's mission my mission onyankopon dwumadie menso dwumadie sa wo hwe adesua etoso enkron atifia asem na o se asanka dwumadie a woyema nkrofo a wotumi yetwe hu abasisia Jeji womu ewo nyome bia womu eye adenisia stage one time ewo ne etoso mienu etrimonten ewo yebesai amamunyina akwaba bio na fenso yada muasese muafidie eda so eda ase ya na me kanfo ama osese ene da wo hwe edikan se YouTube na wo hwe ya ebesere so be subscribe to your channel no na fe wo de wonsan so amia adoma no so na echresese de bi ebe sa yen video yi wonso wonsa be kan bi wonsa ka bi nso ana wawo so akwakoma afoforo great ya kan sa awie dia na ma memfa sa akwanya yi so emfa na mapamfo mo ba beboa me na ye de sadisua mpensempense mo ade abramu me de amosonfo Bismarck mensa ende ye wadom mensa asan aka elder Frank Aje kame ho ase elder Frank ye mo akwaba great me da se and waba ho so aye fa ye and that's pa se and then so ye ton safro waba great me ko manimu a sister Agnes Tete na eti mfimfini wona sister age ye mo akwaba great sister age de mo amota hwe no de biarada ye no ana yesa dwumadie na fe me ko manimu a ye nyina ebra peni John Mensa Thompson so na eti ehono no openi Thompson ye mo akwaba that's say and then so ye ton safro watimi di odo abebo odomo na me ko echi no ho a ina ye pastor Jafet Obisi amankwa so neti echi no na pastor ye mo akwaba great that's say and then so ye ton safro waba and na ye kate ni na mama Opini Thompson abompaye amaye mo my bompaye that was yesterday my for send the day so I pay na wadum wedi abehyimu ha se rade yembobo Sabbath school addition ye ho ede ho ehye wonsa yeso se be kan ye ho manim de ne nyansa me be kan me free yan kasa ye mu enye wo nyankopo wasam opese wo ma etie ma yensua bibi mfiri mu ne mbo se ne be ya mission a odi amaye betumi de akọ na afoforo so abeti wo Kristo wonsa me da wase say with Jesus Christ with him. Amen. Amen. Great. And then addition bi an kwasem ni say kama pa ye me ye say abusiafo nyina ne ye be ya adwene na fe nyina de mpaabo na yetimi asua addition yi na fe yetimi anyemu aba last week ye hwe addition etoso enwotwe na fe ye hwe enu mission to the needy womo mahia omo no ahia womo no sabe okwan be fa so na ye ne omo adi adwuma ye hu okwan a ye hwe Yesu Kristo ne method or mingle with them na fe wanya sympathy wanya odosonku bi ayemiyesonku bi ade amomo na fe wahwe omohi ade na fe waye hi ade na momo wi anu aka cho se dimachi sa method no na o se yenso ye kwa abonte a yenko enkoye na otwi mu no ye toa so afedi ye hwe womo nso mutumi ewo wiase na kwasam se wo hwe echosemu a chosema asem de ensesanda sani etie fititete no saa enetie na ni nchira so nyina ne se onipa nyina ye bone ewo awiase mu ase na ye nyina ye hia onyankopon nchen
adom saa asɛm a wɔkan asikafo ɛka ho ɛna afei nso wɔn a wɔtumi no nso wɔn yɛ den ɛka ho anigye sɛm a wɔn sɛ wɔn a wɔtumi ne adefoɔ na wɔn wɔ tete mmerɛ mu no wɔn nyɛ different from adefoɔ ne wɔn a wɔtumi wɔ saa mmerɛ mu nti sɛ onyankopɔn minister to adefoɔ a na wɔn atwam akɔ mmerɛ bi atwam na saa na nyankopɔn so no tumi anaasɛ o minister into adefoɔ anaasɛ ɔpɛ sɛ ye minister onto adefoɔ ne sikafoɔ ne amo nso motumi ɛwɔ yabre so nti ye ba bɛhwɛ saa na otwuma kwan a onyankopɔn ɛfa so anaasɛ obeyi akyerɛ kwan ye mfa so ne wɔn de bibi wɔ society no mu ɛne wɔn motumi wɔ society no mu no kwan a ye nso bɛfa so na ye nso asam no atimi akwakoto wo mo eno na mabaguafo yi eba beboa na afi ye de emu ehun pensempensem mu e de abrawi enka abosam no ye behu afri Matthew chapter 16 verse 26 osin na se onipa nya wiase nyina na wohwere ne kra mfaso ben na obenya ana saidi na onipa de bema de asesa ne kra amen great enti ye koye nim no sa enka abosam yi ebebam na afi no ya kasa ho yendi kan hwe ye behwe adefoɔ okwan ye befa so na yatimi ne adefoɔ ne wo motumi ewo wiase no yenso ye betimi ne omo anya nkitahudie ne yatimi aka Nyankopɔn asɛm de akyerɛ omo no enti ye behwe Bible mu okwan a Nyankopɔn fa so ekasa kyerɛ adefoɔ na yenso yesua bibi afiri mu na yenso enemre yi pia bonten a na ebiba ya kwan mu a yenso ya fasa kwan no so ara de aboa wo mo yendi kan hwe ne odi kan Nebukadnezar yenyina yate Nebukadnezar ne ho asem edoso bebre but we die so hwe Daniel chapter 4 a Nebukadnezar eson edaye bi na edua tententin bi ohun se dua tententin bi ewo ne empire ho na nyi kosoro pa yie in fact o se ekosra kopem apem sky no na dua no so aba bebre emoa betena so emoa no mu hu betena dua na se in fact ehɔ na kwese ewiase nyina edidi ewo dua ni mu na de hu ne se obofo bi nso efiri esoro etiamu de asem bi dika se edua no kasa wie na dua no ho enuaba ne de bibia epoprogu form bibia eseye nemo ni hini no na ye ko bene hini na de na eda so ejina ho asada ye ya Nebukadnezar eson ye no no kwasam ne se wante ase enti chosem di adanse se okofa wo mo kire ne da yeso nyina ba ye be kasa chante ye ne ba bibre omo nso omo ntimi ankyira se Daniel ene timi be kire sa Francis daye yase meko pastor so na mabisa no in terms of mission to adefo ene wo mo a wo mo tumi no ye hwe sa daye ya Nyankopon eyi kire Nebukadnezar ya ne de hwe asem a ye kan ya mfoni ben ene twa kire yen Daniel 4 abasema eye anikan ye eye anikan in the sense ema minu mienu ani obia rehwemu se Onyankopɔn ne nkwaje nhyehyemu no onye yimu ya esanse Nebukadnezar onye Jew ni anase Israel ni no na wo hwe Nyankopɔn ekwan Nyankopɔn efa so so beje ne nkwa na enye different from say na Nyankopɔn Israel for no edie no na ema mane ye fe say Nyankopɔn says is on a mission to save na am passe is on a mission na asem na any saying what the kan kakra Nebukadnezar so daye na daye no enchechiremu no Daniel be chire mu no na ne timu pa na ne tofa bomu ani se Nyankopɔn twi Nebukadnezar adwen si se mehirawo wadi yie nanso niema at least be mienu bi wo ho a emwa na niema mienu no titiro pa no mfa niema miensa titiro pa ne se 1 ahantan ewo mu
ne ɛtɔ so mmienu etirimɔden ɛwɔ mu ne ɛtɔ so mmiɛnsa wahyɛ da ebu aso ebu ne egu aso sɛ wɔn acknowledge me Nyankopɔn sɛ mmemme ne otumfoɔ na nyame afa kwan ahodoɔ bi so atwe n'adwene saa atwe n'adwene si so nanso no ɔhyɛ da enti ne Nyankopɔn ɛɛma Nebuchadnezzar last chance sɛ nam saa da yi wɔ so sɛ wotie na wosesa a ɛbɛwie wo yie na ɛma nea Nyankopɔn aka ɛwɔ 1 Timothy chapter 2 verse 4 ɛyɛ nokorɛ sɛ Nyankopɔn botaeɛ ne sɛ adasan nyinaa no ɛbɛnya nkwagyeɛ na wahu ne nokorɛ mu ɛsiane sɛ nanka ɔmaama mu ne hin ne deɛ sɛdeɛ wobɔ wo bra deɛ anka ɛmfa Nyankopɔn ho so ɔwɔ ne man a wakyɛ da apaw wɔn ɔna n'ani ku wɔn ho but sɛ Nyankopɔn bɛ stretch beyond the boundaries of Israel into Babylon so ɔbɛma Nebuchadnezzar who was the ruler of the whole world adwene si ɔno Nyankopɔn so na nka na abrabɔ ne n'ani yɛ so ayɛ nhwɛso pa ama n'ahenni nyinaa no wɔbɛhu Nyankopɔn no na kyerɛ sɛ Nyankopɔn ɔyɛ nokwafoɔ ɛno nti nneɛma mmiɛnsa bi na memefa efi adesua yi mu first one ɛne sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ yi ɔpractice nea yɛn bɛfrɛ no anaasɛ SDA-foɔ yɛn bɛfrɛ no unlimited atonement Nyankopɔn botaeɛ no ne sɛ ɛnyɛ nipakuo ketewa bi pɛ na ɔpɛ sɛ ɔgye wɔn nipa biara wopɛ sɛ wonya nkwagyeɛ no Nyankopɔn ɛbɛgye and this particular phrase anaasɛ a statement you know, it is brofun we say it aligns with Acts chapter 2 bra Bible no ka say bra suafoɔ no ɛka nyame asɛm dodo a wɔpɛ sɛ wɔbɛgye de no anya nkwa no Nyankopɔn made it possible for them. That's right. And nti no Nyankopɔn ne botaa ne sɛ ɔbɛma na ono kwan de ɛbɛda adi ama wo a wɔpɛ sɛ ɛho ba mfaso ma wo no ubenya na that is what na Nyankopɔn ɛyɛ ama Nebuchadnezzar wa ha na ɛtɔ so mmienu ɛkwan na Nyankopɔn ɛfa so ɛde tenetene Israel ahemfo no the same approach Nyankopɔn ɛde fa Nebuchadnezzar sa ahemfo yɛfum a no asoma adiifoɔ no akɔyi watɛn the same way so na Babylon palace hɔ a na Daniel ɛwɔ no Nyankopɔn fa Daniel so ɛkɔyi Nebuchadnezzar atɛn na kyerɛ sɛ Nyankopɔn anyɛ nyiyimu between Israel ahemfo ɛne ɔmamania ɔhene Hezekiah fomyɛ no Nyankopɔn fa Isaiah so ɛtenetene no David ɛfomyɛ Nyankopɔn fa Nathan so ne nyinaa so no ɔma wo hu the consequences of the actions na mmom so wɔsakra so a na ɛbɛti wɔn so because wohwɛ Nebuchadnezzar Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ nanso sɛ wosakra a ebia ne Nyankopɔn asesa wo kyerɛ ɛno nti no na Nyankopɔn mission sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye nipa nyinaa no ɛyɛ real the sɛ atɔ so mmiɛnsa apart from the fact sɛ Nyankopɔn ɛnyɛ nyiyimu the ɛtɔ so mmienu Nyankopɔn approach a na ɔne Israelfoɔ di ne saa na ɔne Nebuchadnezzar to the ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ edu baabi na Nyankopɔn nankasa ayi afa ne nipa so a na ɛnyɛ yi ɔno Nyankopɔn tisim kɔso hwɛ wei na Nyankopɔn ankasa na tisi mu ɔma Nebuchadnezzar bɛyɛ aboa mfie nson ansa na ne ho ba ne ho so a ɔtwerɛ nea nyinaa ne yɛbɛhu wɔ Daniel 2 ɔno aka sɛ afei me Nebuchadnezzar deɛ magye ato mu sɛ Nyankopɔn den ɔno den ɔhen mu hen na mama nyinaa no ɛhu ɛno nti na adesua a mepɛ sɛ megye di sɛ nyame pɛ sɛ me ne omienu esua ne sɛ atumfoɔ no ɛnyɛ yɛ nyinaa na yɛbɛnya akwanya ɛne wɔn asan nanso yɛnum bi a nyame bɛbie kwan sɛ president bi district chief executive bi regional minister bi obi a odi mu bi wɔ baabi nyame bɛbie akwanya ma wɔ no sɛ wɔ hɔ a make sure sɛ obɛda Nyankopɔn no kura di akyerɛ no ɛsiane sɛ Nyankopɔn ɔbotaeɛ a ɔde wakɔdua hɔ and God's mission is say nipa nyinaa no ɛbɛnya nkwagyeɛ
nyankopɔn de Daniel dua Babylon sɛ obenya nkwagye ebɛboa Nebukadnezar nya nkwagye ne ko wie mu saa yɛn so no bibi nyankopɔn de ebedua no yɛn make sure say we are alert to the opportunities a nyankopɔn bɛma yɛn na tumi de aka n'asɛm na ama etumfoɔ ne sikafoɔ ne adefoɔ so etumi ate nyankopɔn asɛm na wie wɔn yie. Amen. Fantastic. Yahu Nebukadnezar no so no wotumi okwan a nyame fa Daniel so ekoyi naten na nyankopɔn pɛ sɛ obegye no afiri na mumuye emu. Yɛhwehwɛ opani ba konso a ɔno so na odimu no wotumi yɛfrɛ no Naaman. Saa asɛm yi ɛwɔ 2 Kings chapter 5 verse 1 to 19 yɛntumi enkan ni na yɛbɔ no tofa Naaman yi na oyobi a wɔyɛ commander of the army of the king of Aram. Now we commander army ukoso jamu a we army kese pa wo Syria man mu na trustem dia dance say yibu no we obi a no kwasem so oka yefa we obi a oka osha ejina chese we obi a honum na de obi a wo respect edema Naaman na nso na de ba akopɛ ene ham Naaman kwata aye no kwata eye Naaman we ababa wa bia omonam omontokwa mu omokokun wo Jerusalem Israel ma mu omoche no na obeye afna ewo Naaman fie no ena ohun ne master kwata no ka che ne master yereseda bi me master yi odifu obi wo Samaria obetimi asane yare ampa Naaman kwaje permission efri no kwasem se wo kan story na de Naaman kwaje permission efri ohene no ho se ohene no man permission on fanko Israel ma no nkosana ya okoye ode letter no koma Israel hene no Israel se bo hwe ohene obe permit kwa me no wo hwe me amesa kwata na me no me mitimi bodipa okoye me mitimi ba bia me dwene me ho okoye Assyria for person se ombeto hye me so no na ode ho letter aba no me se Satan na ye Elisha time na Elijah ko na ye Elisha time nti Elisha say momfa na mra mo de na aba na wanya yaresa na ampa omde no ko honum no oma no ko ensu no mu de no hokogu mu na otwetwe no ho o de no hokogu ensu no mu 7 times no nya na yaresa yehwe Naaman so na story se ni sitie edie be ni betimi asua afiri mu efa nyankopɔn kwan ya ofa so a atumfo ne adefo ode na asem de komo Bismarck. Yeah. Medasi. Great. Mame White eka assembly. About the Acts of the Apostles, page 416. No kind of see Christo ewu ma ye nyina. Yes. Emfa ho ni bebia nipa no ofri. Emfa ho ne ejapade a owo. Emfa ho ne dibre a owo ewo society ni. De biara da nyankopɔn enam kwan so ɔtwe nipa aba ne nkyɛn sɛ na bia nipa ebenya nkwa. Yes. Sɛ nipa mu yɛ Kristofo so mu nyɛ Kristofo nyame ɛtwe wɔn aba ne nkyɛn. Yes. Na mfa ho eni bibia wo free. Saa adom no ɛwɔ hɔ ma yɛ nyinaa. Na ɛwɔ hɔ so ɛma Naaman. Okay. Sɛ na wedi ka abɔ adesua no tɔfa no Naaman no nipa titiri pa. Sɛ ne yɛ ka sɛ yɛ hwɛ amimu a ɔyɛ either 4-star general and I say 5-star general. That's right. Or you be a na odimu ankasa. Yes, no, or your hen no right hand man. Inti meaning say or hen no bowa or te, or no so bowa or hen no eti. Or you be a no mudi any die a fata a mano. It sounds not in kunim die a bre or hen no. Na menam no sud in kunim die aba. Na dia ba kwane one in one. Etino the marks and they say Bible sometimes say interesting or describing a kind in or say but he had leprosy. That's right. Then so nature say bibi wo hɔ a na etosin ɛwɔ ne ho. Na yenyina ne sɛ ne leprosy etie. So obi yare leprosy a mekai say we Israel for abro mo free Egypt eba no. Na me mo mmra so bi yare leprosy kwa mo mfa saa nipa no emfa so ote esu egya kra and the particular say when all leprosy na me fa akwada kuma bi so ema no bo Naaman ne yirama ne say
se Naaman etumi kɔ Israel nyankopɔn diifoɔ hɔ a obenya ayaresa eba ne san na akoda a yɛde na aba nkoasom mu otumi nya saa adwene ne se even po se bitumi kɔbɔ me master yera mane a obenya ayaresa na so na so kɔbenya ayaresa yes bebi a na ɔwɔ no wamfa ne gidie anhyɛ na onim nia odiifoɔ no tumi yɛ onim nia nyame tumi fa odiifoɔ no so tumi yɛ ɛne nti wanka anhyɛ ɔpɛɛ mu ɛkaeɛ yes na abra Naaman tu anamon ɛkɔ Israel no Naaman ɛkɔ no ɔno ano wa prescribe ni solution yes how a ne kwata no pese yesa but enye saa na Elisha ɛyɛyɛ Elisha suma Gehazi se onko ne ho no nko kankyere ne se onko no nkoto River Jordan in Prenson yes na ne kwata ni nyina ɛbɛkɔ ɛse Naaman ne bufuye se nsu akɛse ɛwɔ Syria na Jordan ame nkonkotom yes afi na mehwehwe se nka wo beba na obebɔ wo Nyankopɔn ni din na fa do nsafa me kwata no so na me kwata no ayeden akɔ me nkoto Jordan mu de ndie debewe ya nti ni bufu ya okore na ko aka kire ne se so ka se ye bibi kese kra nka wo beye nti so koto nsuo mu de se ne enye big way bia abra osesa na adwe no koto nsuo no mu no ampa onyana yaresa that's right we ekire se empempi do se ekɔ Nyankopɔn anim a ema yɛn prescribe ye solution na yɛn hwɛ se mayaresei ade a mesire fi Nyankopɔn nkyɛn ekwan we na mepɛ se ɛfa so ba nyame enim bibia no nim kwan a ɔbɛfa so a wo solution no wonsa ɛbɛka yɛn hwɛ bibi so abra Naaman nya na yaresa no ɛwɔ verse 15 no ɔse ɔda Nyankopɔn ase na ɔka sɛ nyame bie ni asase so a ɔso se Israel Nyankopɔn no o acknowledge sɛ Nyankopɔn na ma na nya yaresa na ɔda nyame ase even nneɔma nko a ɔka sɛ ɔde bɛma Elisha ka sɛ ɔnje Naaman ɛsrɛ nneɔma mienu efiri Elisha hɔ yedi kan ne sɛ mama obibia na sɛ wanje dia ene ma mensa ahwea na memfa nkɔ Syria me hu sɛ Onyankopɔn no kuto no so eno nti sisi amembɔ afɔre emma nyame bia bio ti sɛ Onyankopɔn ne pɛ eno nti sɛ mpɛsɛ me bɔ afɔre na megina saa soil na nasa ahwea no so na ma bompaye ewo mu sɛ na wabɛgye Onyankopɔn atum nanso na ne paganism enwoma no emfiri ne mu enkoe na enwoma da so wɔ ne mu enti no nim sɛ Nyankopɔn ne Israel nyame a ene sɛ mpɛsɛ me bɔ afɔre ma Israel sɛ me gina Israel asase so ansa metumi aye ne to so mienu ɔka kyerɛ ne sɛ me ya ɔhene right hand man ɔhene so ɔsom bosom ɔhene kɔ bosom no me ne ɔhene na ɛkɔ okona so obo ni mu ase a ɛwɔ sɛ me so me bo mu ase kakra sɛ ne ɛbɛyɛ a obetumi asom no emomu no enya ade a memedi enidie ɛne obo ma bosom no na medwuma me ye no kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ me ne ɔhene no ɛkɔ sɛ ne ɛbɛyɛ a metumi aboa ɔhene ma na yɛ saa asɛm no kan ne efiri akoma a emutie mu because no we hu sɛ ɛwɔ mu sɛ wabɛgye nyame edi nanso ne dwuma no Emma no twene ho kra ne mo ese ofa saa kwan no so se ne be ya obetumi asom ohene na odi n'echi no lesson me ne yenya wa ha sometimes nipa bi eba yasafo yim yekoka nyame asem na se nipa ne ba eye ma yen judge wo mo ewo nneoma bi a wo mo eye at the initial stages because wo mo ye new converter enye gidie ni nyina na wo mo nim kakra no mu hu wɔ Nyankopɔn hu no ma mo tu anamon sɛ wo bedi Nyankopɔn achi yes ɛyɛ nkyerɛkyerɛ nkakra de bɛma wɔ no ɛna ma mo atwe wɔ mo ho efiri enwoma na wɔ mo nim dada no mo atwe wɔ mo nyina efiri ho enti yenya abotre ɛma wɔ mo na yenda da mo kakra nkakra na Nyankopɔn nim kwan a ɔfa so a obetumi agye ne mma ye de ne sɛ ye de asɛm no ɛbɛkɔ the least opportunity ebenya no
yɛmfa onyankopɔn asɛm no kɔ nneɛma onyankopɔn honhom ne kwan sɛ ɔbɛdandan nipa adwen ama nipa enya total repentance a obetumi atwe ne ho afiri bibia a enye bia ho na nipa de nakoma ne n'adwen nyinaa ebedi onyankopɔn akyi Naaman enya ayaresa Naaman ɛda nyame ase na ɔde ne ho nyinaa to nyame so megidi sɛ from that point no nyame ma Naaman ehu nyansa etwe ne ho firi saa nneɛma ne nyinaa ho na obedi nyame akyi kra great me da say Openi Thompson why are there pa why are there yento aso na yenhwɛ obi nso a wɔka ho Nicodemus nso ne de ɛwɔ ha sɛ ti yehu kwan a nyame fa so reach out to Nebuchadnezzar na Naaman so ɔkwan a nyankopɔn ɛfa so na afei obi a na oyetumfo saa no onyankopɔn fa so na ɔka nyamsɛm ɛde kyerɛ no yɛhwɛ Nicodemus nso Mema sister Genka betimi akan John chapter 3 verse 1 no ede ba kakra amaye na yenhwe asama ewo ho no John chapter 3 verse 1 ede eba no bamtom minti na obi a ofiri Farisifo no mu a wo ho a na ne din di Nicodemus a wo ye Yudafo pen ne bi ono na oba Yesu nkyɛn anadwo na obesi ne sɛ Rabbi yenim sɛ wofiri onyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔtwerɛtwerɛfo na obi ntumi nya nsɛnkyerɛnne a woyɛyi gye sɛ onyankopɔn ka ne ho Yesu boase ne sɛ meka kyerɛ wo nokora mu para sɛ wanwo obi foforo a ntumi nhunu onyankopɔn ahenni no Nicodemus ne sɛ ɛbɛyɛ dan na onipa a wanyini no obetumi awo no obetumi akɔne na yɛmbio na wawo no anaa Yesu boase Mebeka atwa wo nokura mu para sɛ wɔmfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ɔrentumi nhyɛne onyankopɔn ahenni mu de wofiri ɔhonam mu no wawo no ne wofiri ɔhonam mu awo no ne yɛ ɔhonam na de wofiri honhom mu awo no ne yɛ honhom mano nyɛ wo nwanwa sɛ meka metwerɛ wo sɛ etwa sɛ wɔwo mu foforo mframa bɔkɔ faako a ɛpɛ na wote ne nka na wonim faako a efiri ne faako a ɛrekro saara nso na obiara a wawo no honhom mu ne tie Nicodemus boa ne sɛ ɛbɛyɛ dan na yenum ayɛ hɔ Yesu boase ne sɛ woyɛ Israel kyerɛkyerɛfo na wonnim yenum mebeka akyerɛ wo nokura mu para sɛ deɛ yenim na yɛka na deɛ yɛhunu na yɛdi ho adanseɛ nanso munyiyen adanseɛ no sɛ maka mo fam asɛm na munyini a ɛbɛyɛ dan na sɛ meka mo ɔsoro asɛm a obɛgye adi medase great yɛnhwɛ Nicodemus deɛ no nso no abusua bɛn ɛne betumi asua firi mu ɛwɔ ha sɛ nokwasɛm ne sɛ nyame ɛba ma nipa nyinaa ɛmfa ho ne sɛ deɛ wodi bi ate sɛ hia wo sɛ wo sika sɛ wo yɛ adeda mfiti anaasɛ sɛ deɛ wotie biara no nyame ɛba ma wo Nicodemus a ɛho asɛm a yɛkan no wadi kan akyerɛkyerɛ yɛn sɛ deɛ na ɔteɛ ɔyɛ obi a na ɔyɛ nimdifoɔ ɔbɛnfo mu okuni ne yɛ bi a kɛbɛka sɛ professor emeritus ɔyɛ obi a na wabɛn yie na ɔsan wotumi ɛyie na ɔsan ɛyɛ sodifoɔ nso a nipa pii ɛhyɛ n'aseɛ nanso saa tumi ne nimdeɛ a na ɔwɔ nyinaa akyi no na sintɔ ebi ɛwɔ hɔ na onwie pɛyɛ ɛbra Yesu ɛbaeɛ na ɔhwɛ nsɛnkyerɛnne ne nkyerɛkyerɛ ne anwonwade a ɔyɛ no ohun sɛ etwa sɛ ohun bibi ɛka de onim dada no ho ɛno nti sɛ de adesua nam a ehu yɛ no ɔbɔ ne tirim sɛ ɔbɛkɔ Yesu nan ase na wakɔpɛ bi nimdeɛ adesua no ma yɛte aseɛ sɛ ɔkɔ anadwo Yesu nkyerɛkyerɛ ne ne kasa nyinaa akyi no gyidi sɛ na ohun ne sɛ ne dibia ɛwɔ ɔman ne mu ɛne nipa odi wɔn so no samunum hɔ na no anka ɔma ne nsa so aka sɛ
ma fa wo se me kra no magye nkwa eni nti free na eko ya ebia ohunu se eye enimti abuo ema de bia no wo mu no eni nti owia no ho anajo eko Yesu na ase so okay kan Bible commentary na oka bibi se ebia no ko ope more attention ti na okwa anajo no but ohwe se nti a okoye anajo na otete kra na koye no mpese obia be hu se nipa bia otesa no oko sebe Yesu Kristo a no mubu na abomfia anaso mubu na enimtia no enan ase ebra okoye no se dia kenkansam de mae no na Nikodemo adwene no eye hunamu niema na odwene se de tresem no maeti ase se na odim ransam no so enenti no hunu se oye okay bibia o bibia de dana kwam nanso Yesu Kristo ema no hu se tibia wo mo ne nimde wo nyina achi no still na no akanade ebia wo se onyaka ho enenti gise owo no foforo na awo foforo no enye hunamu de no nko a huhumu de no nso eka ho bi ana etimi ama na wie peye it is all the line of conversation na ebra Yesu eka huhumu nsam no na Nikodemo edie na adwen no wo hunamu beden na obi a manyini se anase tebia madure no makome na yem ama wawo me foforo eno nti Yesu Kristo atwen na adwen esi su se emfa ho ne sadie udibia ene wotebia wo society no mutie bia no still no uhia se umma nyame ekwan ma honhom no ede wo ye adwuma na se honhom no eba mu a ebe mu awie peye ama de opese wotimi ye eno watimi aye no kwasem nie sofo kan ye wo atitire pi wo ho a akwanya bia ye benya se ye no mu ehia no wo se ye dan Kristo edi kire o mu na enam sayo so no ebe ma won so adwen atwe si Yesu Kristo so Yesu Kristo dwumadi ano odi no minim se eka Nikodemo akoma eno nti na owia na ho epe se obehu more about nokre no nokoe no nso no Yesu Kristo ema no ehu nokre no eni kasam no se adesua no ema ya te ase se osoro ahiman mu ho no yewo etitire pia esikafo pia billionaires a dachi no omo nso ede omo ni monyamba kopi ho eni nti ni se ye ka ye ko ye ho free omo ho e ka se o we de se de ne tibia tie ewo obraimu no meden etimi akamfu Yesu akere na na se maben no dabi nyame ewo kwan a ofa so agisafo ni nyina eno nti ye de ne se yentu anamon na akonya bia ketua bia ebeye bia no ebenya bia no yenti Yesu Kristo eho asam no enkyere om na de aka no nyame na ebetu ho anamon eno nti adesua no ma ye hu se Nikodemo empo ebra ko Yesu Kristo etiwie ekohu Yesu Kristo ewie no wa nyinanim still no kra no nemom no na koma mu no waje Yesu Kristo esan se Yesu Kristo ewuo echi no nuhwama wosiese so wode ekra Yesu no Nikodemo ede enso eka ho bia edi ho adanse se ono nso agi Yesu Kristo ediye eninti emma yemfa ene no bibia me na me ya sorry peninti is enough ebia sofo me na me hwe asori ni nyina so nti eno nko asombo ebia na bibi wo ho a ewo se umma ho kwan ema honhom no eyi kirew na wutimi ede etu anamon eboa eno nti moma yenhye eno nso enso yo medase opening frank medase pafe yen kwanti sia na busiafo ye show okwan a senka dwumadie a ye ma nkrofo a won so motumi ye hu Nebukadnezar ye hu Naaman ye hu Nicodemus afi yen kohwe Zacchaeus nso senior on kitahundia on Nyankopon Yesu Kristo ji Luke chapter 19 verse 1 no eba bepem
10 no they started from 1 no ever. Luke chapter 19 verse 1 at the eba no yes Christo no so na encounter with Zacchaeus the usually see wo hono na akwashani Jericho se o twam na hwe obarima bi wo ho a ofre ne secure a woye tuji nipani na oye odifo na ohwehwe Yesu ehunu nipa bai na nso nkrofo ko no nti wantumi efise wo ya akwatia na otutu mirika di kan kofro achendua bi se okohwe no efise eho na obefa na Yesu duru ho no oma nani so hunu na wakatire ne se secure yentem sifam na wofie na esese metenane na oye ntem sifam na odi anije beje no na ohunu no won nyina nwenwi kan se oreko akosie oberima oye de bonyeni na Zakio gina katire Awurade se Awurade hwe mede mahodi afa meche ahiafo na se menam kontompo so maji obibribia me bohu emprenan mitwiaka na Yesu katire ne se enena nkwaje aba fie yimu efise ono nso ye Abraham ba na onipa ba no ba se obehwehwe na wabegidie ayira amen Yanhwe Zacchaeus nso what did Zacchaeus editoto oko Matthew nso there's this the rich young ruler ono nso obebisa Nyankopon asem efa embra ho a Yesu Kristo ka chense ono ka che Yesu Kristo se odi mra ne su nyina Yesu Kristo se onkoto na japade na ombedi na china okoya o ye nwa okoya wamba bio no so what is Zacchaeus die we editoto ono nso ne die ho a mfuni ben na etwa yen in terms of say ye kasa ye di ye ne omo ade ana say omo ye sikafo ana so omo bibi ewo society no mo edian kita ho die Bismagim say yaka rich young ruler na ya member to for quick oyo bia na ni abisa obenkwaje oba Yesu ho bibisa Yesu twene ne onye say kwana ko ton oho die na bra beli mechi yeah entina de sone man hu say enhu pa omomo sikanto de my 1924 ni say di ma the force obekos na name say yoma ebe rapa ni tokrom ba na oka say enye sika ni person na ye boni o ba say o ma sika ni akwansidi ma wodi a ne na enhu bi say na e de Canada for ni sika for bibiri ho mbeko heaven but sa osikani we no na ntikane na ni daso dodo enti want to me o se o de areho SF Yesu Kristo nchen ko ye base kiosa oni de ono na o se wati se Yesu twam to pese o ko hunu ye ka o tujinia those times na o ye nipa ye mpena semeti kra because you for njidi se o ye nipa boni ni o ye nipa nso wo jiji sika wo ye sika de ama roma fonti na o mpesa nkofo na se enso sa nipa enya atinka bi se Yesu na se okohwehwe no onya effort okofuru dua because o TNT se ne be ya Yesu twam a obehu no eyesa effort we nyina ma Yesu hu na ono wo dey compare wo dey to oni o the force kani abrante no ho ono aka kire Yesu se Yesu se mimpo me de kontompo ajobi ade me bofum prennan na me niama me wo nyina me de fa ebe chenyafo Yesu amisa no ono ankasa no ofri na koma me de kan dise me de to otikani abrante no ho a e bia na Yesu nim se sa abrante ne sika ne na ho de no de ne ho ato so dodo nti na nka Yesu bua no se ne ya enko betimi ate ne ho afin sa ade no ho na nka watimi anyankwa enso so wantumi bazakiosi oyi na koma mu nyina ede maye bibia no betimi de ato yankwa enye sika evi se ye kampo se Yesu si oni ni owuso wi ne nkwa ne ewo John 11:25 no na de ogini di ne se wuwu mpa obenya dankwa enti ni amesia fradisi mu se enya ni ame wo na beje me nkwa na se mi wo bio se mi ni bio se mi de me humma Yesu a se mi wumpo wona asase so a yes osro bi wo homa me ebi se wi asim wanyina chakra 100 and over and so ni mo Bible mu say ye ko osro a even
1,000 years near years bet now. As on the New Jerusalem, but there's nothing bet me there top. Sa and Quano. And in the Messianis and Yami will be a member me want to Yamiso. No new pen and met my great. Me that's a part for you, Busuara. Ye share or Quanya Yebefaso na Yakanyam Sem Ache Adifonia Tumfo. Yahu Nebuchadnezzar, Yahu Naaman, Afe Yahu Nicodemus, Afe Yababeshe, the rich young ruler no, and Afe Zacchaeus, Omunina, Shakwaya Yankupon, or Ya Yes Christo far, so say, on your mo ebenya Namsenka. Yes Christo and Cassis Zacchaeus no yet to Ginity. Because Bible need describe once and not or your or defo. Or to Ginny, now no penas, but no is cani, Sunday, ne becan way sicani pa. Yesu ede asam no echo ne ho the rich young ruler yin so say na ni din ni krampozi e no we the rich young ruler na just say and then nka Guinness record books mo kan sikafo na Forbes the list na ba nkasa akwa so din be kan wo mu nyina Yesu Kristo epe okwan a oni omo ebedi nkita ho and the sankofo ya bi na ye ne omo atiti Yesu adisua ne so say na elder pastor D kan kai no say bi ba wakwan mu a we seize that opportunity now so what can afi yan hwe ne yedi edi awie ye no mission to the powerful ye kan asempa ache atumfo me pese be kan akenkan se mienu wa ha say Matthew 27:57 to 60 na afi ya hwe Mark 15:43 to 47 tie ni kan hwe Matthew 27:57 to 60 no na wona watchiri Yesu ni di no ko osofo pani Kayafa ho fa ko a atwerefo ni mpanimfo no ahia no na Petro di nachi na ochinchini kodru osofo pani no aban mu na okomu ne nesomafo no kotena ho se orehwe asem no awieye yes 59 na asofo mpanimfo ne bedwafo no nyina hwehwe Yesu ho adansi krumu na wanya no ekum no nanso wanya bi adansi krumu fo bebre ba die nanso wanya bi na etire yi no nipa baanu bi baaye amen amen great na fe yenhwe Mark 15:43 to 47 okay Joseph of free Arimathea obedwani a owodin a ono nso etwen Yankopon ahenie no ede akoduro akopelato nchen kosere Yesu emu no na Pilato adwene mu eye no na efise na onim se wawu ampa na ofre asrafo ha so pani eno bisa no se owu ya cha na ote free asrafo ha so pani no ho se wawu no ode emu no ma Joseph na oto enwra bi na oyi no ede enwra no ekekere ne ho yes na ode no koto eda wotwa no obotan bi mu na omuni ebo ehini odano ano na Mary Magdalene ene Maria Yosef ne na mfa ko a ode no etoye amen amen great. And you know, until this time, no, na Joseph of Arimathea, na yentini din Chose muda. Pastor, I have seen so umfuni be na chachre. Yo, mini abismark, amiase na inu anu ma kasa ni nyina mse adesua no twen adwen asi adeba ko se nyame ya yesumu ni ne nkwaje nhihye no onyi mu Yes. and addition is beautiful. So yes, you share the nipasu ahodo Naaman, Zacchaeus, Nebuchadnezzar. Yes. I mean all kinds of Nyankopon emfa Yes. Who you are. We are candidates for salvation. For salvation. Na in your kan ye so fekeke. Na usha addition na uchimu say Joseph Arimathea ye kana asemi. Waji Yesu edi dada o na nipa huhu nti ontimi nyina nipa Ontimi nda waji but adesua no twen adwen si ade ba ko so a etumi ma Joseph Arimathea sikani
It me ben Yesu. Yes. Additionally say Jesus was a friend or made friends with the powerful. Can you just believe that? Yesu boni timo pose one with dimu wa wo yesikafo wa wo ye atumfo akwenya ne ba onomba ya namfo. Yes. How many of us here Christopher? In a year dream na say esikafo ne adefo ne they are corrupt into yam ben won. But na Yesu obutaye nti ana oben won. Yes. Na ne botaya ne say so oben won a akwenya beba no no akenya nkopon ase. Na se ekoba no mpo se ebi afa kwan bone so na ya adefo anasa afa kwan bone so na enya tumi na wokura na obenya adwen sachira Sa. esase nyakopon pese oje won ani ti adesua ba kwa memi hu ne se yenu anu Christopher memi na kwanhwefo emra so pa se etumbo etimu se nipa we a menim so yesikani no akwenya wo hɔ a memia meni no mafa na danfo Sa. On say emre bi kodru ya na yesi memi da kwanhwefo so no de ehia fo so no. Why? Because geye ni say na ye distance ye ho ye ma gap ebeto ye nesikafo na defo ntem ko ya dwen say oso ahimu na ye kɔ no wo yesikani a wo chance so na me de me ho bebo de na bobo Saturday. but additionally say Jesus knew how to make friends with the powerful. That's right. Na emra so say esua Esua. enye se bio musika no ne ye kopa bia na se e bia wonwuma boni bi na emom a opportunity a ye pe ne so wanya nkwaje ensem ne bi Sa. but hwe the beauty of sa asemwe Yesu wuye no aso epani Frank ekan Yesu wuye no wan ne di kan ekọ I think Krakoma Pilate say ohia Yesu body Joseph Arimathea Yeah. nia when na etoso mienu Nicodemus on the spices buy so assuming say some crofo way na woni Jesus ni relationship bia e bia na ka Jesus body na be sense wa say the number of hours ana ko say sense. Yes. But because na woni Yesu afa namfo na Yesu administer to them No. na a transform e bia na nipa nim to no wosuro kakra de but na the no clear seed has been sown already in them. Yeah, exactly. Na mre no so ye no I love it. O say Arimathea akokoduro na de call Pilate and him say now I need the body of Jesus. Yes. Enya no so keke o onu ankasa ni tumba na wa to a obian dem osikani tum enu na esi Jesus. Yes. Because na Jesus is sikafo adamfo. Yes. Amen. You see the beauty of Exactly. it. The beauty of it. Enu nti no menuanom nyame ma yakwenya bi se yebeben nipa bi a nyame ato wonsem nyame di dwuma kese bi let us do it. That's right. Enye se e bia ebe say ye na emom no yeso ye kono timu pa we yetimu ni se ye de akwenya ba ye betwa abre Kristo. Wo dey so adwen ni se bia scan bi na wo kopani and then a wrong motive. But that was not the motive of Jesus Christ. Yeah. Addition mienu a etoso mienu addition no pese atwen se sikafoi aya na bi hiamoa na si ebe won saa at times no one kasa no so it becomes an avenue see ebe reach wonu anu aka also sikafo wo hiamoa saa and in the secret and private environment no enya kwan minister to them. Yes. Menka kakra na ye kan Zacchaeus asem no in fact Bible historian say one or J2 no they created their own estate in Jerusalem. And tina one ben amamu for it me fan say yeah Ghana na etia Quebec say East Legon. Yes you come na Quebec say Chelsea and Buckinghamshire ni sa niam and until no that is why it became easy say sir
Zacchaeus and Namfufuri could easily come to him. That's why it was easy to say Matthew and Namfufuri could easily come to his house. Yes. Because they were of like-minded people. But also na Yesu, akwenya ba ma Yesu de eye wo ho adwuma. Eni nti no yen kai say akwenya wo ho e ma yen se e fa san kofo yen Namfufo a. Yes. But the third point that this you san twen adwese say sa adofo we no so no wo sika na wo no. Eye anu wo pebibi de ayo. Yes. Na se yen nyame fa yesu mu hu Kristo a was what to me the way we sika no e hye nyame dwuma mu. Yes. E ma afoforo e ma pia dwuma no kwa animu a na afoforo so benya nkwa. Sir. Aquila and Priscilla. Paul de wo ho bo wo no wo sika wo no wo de boa nyame dwuma no ma ne ko so. Yen so no emra so say ye bema ye ni ada ho. Ni asire nyankopɔ so on ma ya kwankyere bi na esikafo ne atumfo bi a ɛwɔ ye nnwumam ne ye communities no yɛmfa wɔn namfo wɔso hia Yesu na wɔnya Yesu wie a nyame na abɛyɛ wɔ ho adwuma na wɔso wɔde osika apia nyame adwuma no anakɔ so ɛno nti adesua pa Yesu pɛ sɛ adwuma yɛ ne sɛ yɛmfa sikafo ne atumfo adamfo but with the right motive. Great. With the right motive no ɛbɛyɛ nhyira. Excellent. Medas. Kakana mpesa me kaka pastor bawo kaka ba me Zekio de say nkofo ni mi o makomo se odi bonye ni fie no ko enso se ye hwe rich no ngulana no ye Kristo ni o enso so onu no wentimi amfa na ade anche enti yeti nyame aso de manche se ya sakra enti e bia osikani bia oti bia ye mbu se osum e bia na nyame sro mpo wo ni mu gyan ya yeti aso de enti ye nhwe ye na nyame suma ne ye nko na yekwa nyame na ne sakra ni pa enye yo medam asem se yembre na atia yem pa ye mehwe me time na ekopa yem se adisua na ne pomponso na maboa ye de abre yen adisua for no abusua for ye beda munyina ase se mode mafidie e de ato ase ne mo ayesa adisua yi a ye de abre wi de toso enkron na ye de abre ye hwe okwan a ye ne wo mo sika ebetimi anyankita hodie ne etimi akanyamsam atro mu ya hwe okwan a nyankopon fa so e ka asem che Nebukadnezar okwan a fa so ka asem e che Neman okwan a fa so ka asem e che Nicodemus na fe okwan a fa so ka che sikani odifo abafra ya obebisa Yesu Kristo asemi ni okwan a fa so ka asem che Zacchaeus na fe Joseph Arimathea mpo omunyina omnyo onyankopo Yesu Kristo nya ngitawudio na musiye sankofo ebedi akotene ewo mu onyankopo enhyira wo se wode wafidie de ato ase dasende yebehia na afi ye de ne etoso aduno nso ede abra katwani na afi mema openi Frank enhyira so kra emaye na da wase nanso obi yeniwa mu pamyehu kwan a etitru adefo ne esikafo nso akwanya ba wose ye mo hu twedi amponyame esrew se boyen na ma ya hoden a ebetimi de atusa na moyin efam de ketua bi ebetimi aye amasafo ne hu no esrew se ma osro hoden intimi mfa tusa na mo no na wi hu de ne safo ni nyina bepe wanim senkunimdifo na wo Yesu Kristo de monti amen. Amen.